Abusuafo mama kwaba eba Susan Media Torso eneso ye da fofra Onyankopon de achen ene ye de hyen no aba bedru ekro emem a ewa Ahafo mantam mu na yatete emem ho nsem bebre enka ne no na nka wo pe ba bia timber wo pa na ye emem esu say de cashew abeje ho afa enti aye timber kakra cashew kakra niema ketenkete ena akeka bom ena kro mem eda so ekra omudin mu enu nti ene ya ba bedri de no sa daje eni poso monka me ho ne emu ye ne akonhoma ne entumpasa ne hwese de ekro emem a yate ne din ene ne nka no esi ye fe na esi ye kese efa medamase